I sanity separate and certain a total betcha. Sebi upon your baby cross, Sebi, and sorry, Church of Christ. A more other drew her, Sebi, a more Echebusia, and then another a penny for you. Sebi, also full Collins on the Sobeka. Sir, I sanity said you a penny, a ma, and a four Mosini, Sebi, and the end of Chile. Sebi, a Jamaican fool. Tiwa, let me say, we are brave unto me, Emmanuel. Send the Bussian and Sydney. I can't say, Odi ever bought the Bussiano. Oba, a Bussian, you bet today. Ever two before that a Bussian, I bet there was. But we are brave unto me, Emma be a Bussian, and the Afuno Abisu. Kakebi a Pese, Odi, and bought a Bussiano. Over to me, Ediaba, Oba, Bussian, Betty, Obi today. Now, a man will be a better was see. Now, in Kaba and Horror, it's work we are brand on what's a man and idiot was soon. A cabesse or the ever was here. Oba, you bet it now you're today, not a busia and I was see. You be anyone there, yet what a job on us, sir.
kai nyinara bɛɛnafo mma ne manana ɔsi na agyamfo wɔn nyinaa yɛ akɔ Awurade kyikyiri mo werɛ Awurade wɔn hyɛ mo den mpɔn atutu adoma nkoma nhyehyɛeɛ we have no option yɛne pii ka Nyame ayɛ no ɛyɛ yie sase nana sɛkyerɛ sɛ abusua ahyia Onyame asafo hyia na opie hɔ a na sunsun bi ato biara so Nyama pidi ampɔde ma yɛhwɛ deɛ paa na afei ne bee ka Nyame pɛ ɛna ɔyɛ ɔnyɛ mfomsoɔ da yɛde ɔyɛ nyinaa na ɛdɛ nanso ne papa no mu Awurade wɔnkyekyere mo werɛ na abusua di nhyiamu na Onyame asafo yɛbɛbɔ mpaeɛ ne deɛ ho hyɛ to bi amono nsa wobɛsɛsɛ agya no mma no nsa so tie me kakraa bi moyɛ nyansafo ntimi nti mobɛtie moyɛ mmadwemma ntimi nti mobɛtie ɛsiane sɛ baabi a anyansafoɔ to santene akɔgye nimdeɛ mmadwemma to santene akɔtua sika agye nimdeɛ no sɛbe mpaseɛfoɔ duru hɔ a motwam abasahare so nanso motwam akɔ sɛ yie nananom nyansa ntimi nti mobɛtie yɛbɔ mpaeɛ ɔsoro ne asasefoɔ nyɛ Nyankopɔn ɔsahene w'anim obi nni hɔ wɔkyi nso asaara ɔsɛsɛ agya wokyekyere obi nsane ɔsane nso obiara na obɛtumi akyekyere mu na sedanka wo din daa nkoa ne wasa ne yɛtiafoɔ ɔbambɔ ɔmpɛ so paa wahwɛ yɛn hiama honam fa ma amfa nkame and when you come with was it a chicken say nipa adwene mu kasa ne wen no efum Awurade efum enu so we on kwafo na yo tin ni se kan fum so kire wa woni na che na wotin fie ne tin nyina ajafa che da ehia dem bo afi usi misa wo na be hwa ibe hunu ebi wa be hu wani nyame hu wani nyam da ye papa ye na ye wofa ya di nyina na se kire fami na wi sa wotu nsa de friend ja kronkron wo se de betu e biara se papa wo bonu en fa so dam no ifiri sa bebe pem ne busuanti busu na se ne biara nka mara kon ne abadi nyina ma wo awo ene yedi na wo tweda pidi ampon edi ashe wo nsa ye koso de ashe wo nsa papa de enim da e be yesan e be musu mpaisia ma yenti bi de biara da yenti e ho ase abufuo ne ntokwa ma yenti bi de biara da odo adwonko ne zuya kro ne yesere ma se fa do me ye openi me di kwa bia beta was eja adomfo a yato nsa de afre won no fre chichine benche be banyina esro no aso won koranta ban so awura nu ya nka ma yenti bi sie ye nu ye ho ma yenti bi e be ye de ni ma yenti bi tamfo manzo mate kwa anso no mboja no ntu no fu de biara da wo de onam do ba Jesus mboja aso de utumi edi de so nkonim ba sa mboja de se ne dura kwa no yasa nyina so fa mai mo ba fo mo bra mo konzo aduma kudu ya ati boni biara nka mboja keka bia meto abusua so e do na ase no ye di amawo hiama abusua de nyina fa do me atu enim fa kire esu me ye ya sada mo munyam ka mudin Awurade ne kwan kyerefo ko Jesus diminti amen ana masentia no pay ne se mbeso ben ena buja leave a legacy ya medicare bia wo wie yase ni senti odofo witie me mbeso ben na buja se bata ne bawu afi nsumi nsia mfie mienu toda ye de akola no kokko na ekai no toda akola ne petri na ye de kai no toda na ho fe na ye de kai no toda ne hwene na ye de kai no na won so sa won na wie sa den na won ba de be ka wo den na busua de be ka wo
ɛne ɛwɔ ahemfo bi ɔman mu a saase baako na ɔhene atɔn ma nnipa mmiɛnsa nhwɛsoɔ bɛn na saa ɔhene no ɔgya wɔ wiase nhwɛsoɔ bɛn a wabusua no mu nhwɛsoɔ bɛn na wogya ɛdeɛ wotu ɔtakwaa me fie mu na nyame adom wɔtumi si kumase fie mmiɛnsa wɔyɛ adeɛ wɔamfa kwammɔne nso nyame nhyira wo nanso wɔaka abusua no nhwɛsoɔ bɛn na wogya ɛdeɛ ma abusua no leave a legacy nhwɛsoɔ bi wɔ wiase bɛma bi tena ase ɛfɛ no Metusela the oldest person mfirinhyia ahankron aduosia nkron ɛno ano no longevity nyame ɛnyɛ mfie dodoɔ na ɔde ne mu o but your good works wonyuma pa nyame mfa mfie dodoɔ no 80 years ɔna hyira no ɔde ma wo 90 years 120 years ɛna deɛ nhwɛsoɔ na wogyaeɛ wogya nanso twe na tu abusua no mu ɛnam sɛ abusua no mu atete wo ɛyɛ nnome de ma wo ɛyɛ nnome de ma wo nea woyɛ biara ɛbɛso aba nnipa bɛtena aseɛ nnoma bɛbɛ bɛsisi so adi naba bi na mebisa wo sɛ ɛyɛ nhwɛsoɔ bɛn a wokɔyɛ kurom ahyiayɛm fiwa na akɔ me kurom brɛdi mpanimfoɔ mmiɛno tena kuro no na nankoma nhwɛso pa a wɔgya yɛ ahobraseɛ sɛdeɛ nana sɛkyerɛteɛ no ayɛmyɛ nyamesom abrabɔ pa this man of life ɛda hɔ bɛsi nnɛ pani baako tena ase yɛwo ne no to nana nkwanza hene ɛfa ɔtena kuro no mu nhwɛso a ɔgya yɛ no sɛ ɛna wokɔ ahyia ma mmaayewa boro bi ɔwɔtwe maamu aboro haanu ada no wie no mpo nhwɛso a ɔgya yɛ no nyɛ na meka no ɛne nnete leave a legacy dɛn na wogya na wonna wie sa nkyirima ɛde akaa wo yɛmde ka ɛfa no no nka wɔyɛ nana ɛfa yɛnka ɛfa ɛno to sɛ bikɔtitire bransa man hene na berɛ a wɔbɔ yɛ nyinaa no mfie bi ɔso na so yɛafɔ bɛkyɛ wobɛyɛ sɛ bɛkɛsɛ ɛbo no paa na womfie nti nti wote sɛ wansakyerɛ a ogyina wiem na ɔde wui na nkwadaa afa no so ɔmo no wii wɔ ahyiayi mu no ɛna fam very sad na ebia na saa na wote yɛ I don't know. I know you know. Why they wouldn't in the oil? Did they maybe someone say, at the end of the one, I would get over here. Say, I wouldn't have you outside. Rebecca. Yet, to answer for a radiation, why if we see us, we could do no program here. Say, Sanasa. I know your bedroom sooner. Man, you be in or him and with the sun on a say. Mary program here as you. So, Bamin, years, me, Gentlemen, warrior. Also, no frozen for her, but can't you be on yet? Or so, Kasai. Yes, you can say, Monfons, she said, I'm necessary. Empty containers, you have something better to feel in life than the beyond your sword. What it? From suicide, then I just come upon ma. Why do you then I just know? Uncle, I hear the Uncle, grow, I mean him. Minaya Kurum, and the Yanama, I didn't womb. I am one, I had the part. Precontra, I had the part. I sit there, I had the part. Now, beer. No sooner as only a money there, I shall know ma a fin project, and I am. Young Christian Jane, or come upon no, then I shall know ma. They are Kaiwa, Sasawati, the fin. The fin, Cromonius is here, a fin. Anything. Ojedian Polim. Pastor in the if you laugh at God last, Bible says, "You answer for come about Bobo fee." I said, "You answer for come about 16 time."
that will be a wubina. We are my women, so I mean, Shram. The American answer. Then I dare say, Mamma, then I would see Mama. I would die in a home. Musubo, Akayo, no Bonidia, who Bonidia, Bonaji. Never a man who Sakazo, never a bush you have 4 does it. When you be born, some I knew about him. I was young then. But what do you want to say? Yeah, fine. Now, bush you are then. The man you would then. What is that? I never you. So the sooner as when your man I saw a command, the Aya command man, no, I can't. What TV feeling and master to another beer? Be a legal. Jambeso, never swallowing young vessel, pat. I didn't slap, if I swore, and can't crop, boom, two, but plenty about what's here, now who were cheap as one papa. You would be after a more, I never feel who were cheap. You know. Ne won grofoma ne din grofoma dem ne ekun grofoma nfa no guarantee dem sro enshi akoma mma what na yem be so pa e dia ma me twista la nya mfi ahem kono 969 ya tin won se bia den we ye nya be so bia abamu aba kwefa no onya only 300 years mfi ahasa the Bible said na Enoch ni nyame nante na Awurade befa no koy gato bi ni nyame nante ya na osuro nyame ba bi osuro nyame no one oyin ho firi bone ho oya no kwafo onfa bone nseri yam oni ni pa nyina tena so bi nyame be man so de no koy di nyamfi dodo nyame hira ya nyamfi dodo nkasa ya bone ho da bi yata na meka na mfi dodo no nwe so pa ba na wujaye dia na wujaye na cheje njima There, are you there? Papa, I was young, the coy. I was young, Papa, young, come on, no way. I was young, you are, wouldn't know. What do you know? Until the man so said, the best young master said, no years. Just open the Muja. Uma, Wabusian, Uma, my friend. Pastor Kwame, a different Paul, but I'm getting him running. Different Paul. Send an answer to see your number. A person must know the woman best square. But you are said, the teacher of him say, hey, could I be then? What am I really poor coy? Send away your ma. Shan to see you, Macama, the Yamin Pedano. Nantessa, now your ma bra. Whoa! As soon as also. Different pump person get him running. The different point last one in a year away. Worry, no more first one, Yamia Buano. Now from Pon to Tin the Banon. Now could I also come here to tin my crown to tin on him? But I could have up from Pon Bay. Not rubber up from Pon Bay. Quada Pamqua, yet Mansoon. No, a Mansoon, another man, and so there be. The Manson, 7 sons and daughters of Aja from Pom. From Pom, so they were 7. No, we now but our papa yet into it, but Barbara Pap. Zenebusi, I didn't move young. Up from Pom Manson, idiot. Up from Pom Manson, idiot. Then the anyone. Grassy, you and me, show, Papa. Will our children stand by you in top of the gorgeous? We are now, Mama, now, I didn't tell me. Oh, my adentra, one room ye. What is? Remember, pretty for was asking with you. And then there's a sign of Creba. Could I could apart from Papa see fear on Papa's name? Finally, or bread, if you woo, the Japan Poe. And my Bible was in a year more year, from Pom May dear. No, Koto, Adaka, Sabi, or my young Pop, or my man to be. From Pom Manson, and now Koto Adaka. Ataka efa ai wonyam bom adi ba be si on papa from pom ran na se ara that would ha won just to power it to maba be gina on chen as when munyama na ai that would ha maba people won ai papa bi pa bebe dia no so papa we wu na so be se obiem
It is a Church of Christ. I now go here. See, I know Church of Christ never. Nampanyam pa so utie na bako sem na ko de no mafa so no na nya hweso papa na me tu fo kasa cho papa so wo sa ti be ma sesa o wo akura bi atu ba bi a wo pona sesa akọ bi na chi kwan ne se nyankopon on fa nche wo da leave a legacy hwe bi ambo won hye no ma no sa so wo mo so won tre mo nkyere no Ewurade Yesu din amen.
wani wani yayi amapaya nanya ne bone kura nya si awie bam ka wo sante ya aya nana abonu sisi ase ba pani nana abonu abonu jafia wo manyina na wo fa na te nyamba tira wa adofo dia ma manyina pa ba wo Yesu bi mu bijina ma me oni ma tia me asi akasa no na domo na asati kubeta aya me ba nana dia onu anatiwe pamacho ani dia no ahoblase mu mo asofu anya sabu apayo mu amani tia omo asre nantie na wia no omba beta ya tia me ya na sofu dia ka say God bless you and your members all ani shira mo kwa ya na masa brofo dia keda masa mama ni tia na adaje mi na na dia opesa na anumantu a enti me na na dia so obaya eya mia me ni adofo kisuwa amponsa baku na dia simu nyina skadada na henu onyiye na eyiye adofo ebeja mamadi wo fa na wo tedai modi atonsuo ama omo nesa ni ase na odire dogo baku dia nana dia na me won sha ofa nesa tinso na mdo ya ni abletu forma ni ame papa kunaba openi omna atu santente omo ofa om papa pa na dafo bi omo ho omo ani ebetia ya nzi edamase e mama kwa aba Awiabreno ontumi emano sabe abusia abi efono ewo ho kakra pese ode ebo abusia bia oba abusia bedi atube na abusia adawase kakra pese ode ebo abusia wa awiabre bia ontumi mano na do ode ebo abusia no oba abusia adi atube na abusia adawase na enkaba ewo eno masapo ai facha no baba ho ai yamo akaba ajoda Onoso edruha onoso echi abusia enyina isa pamacho abusia pa na safo kantaka abusia nyina oba mere wosai e dia find the big na mani man pamacho eya ya wofa baba akosu aguda ho ja champion ya ni na kona ya ni na eso sese mi so asole ba me yo prepare asole pe me da so tini die mu a omblase ntimi ba ha ba no me asama na ne fa ni ma mi asa wo die adanse ti e ko na ya kotoa so na awia so man timi di nyame nka mo na onchira mo na le bibia ya bokọ awia you see me my face amen ene de member me bro fonko ana odeba ai bro fonko ana sa Masapo ai sa
Joe, and I'm quite only Sister Kisiwa. I oba Kisiwa in so. Mijana Dilema, Nanaya, Sabi, my hot in the back. Seni also a Casanchile Abusiani, or say oba Kisiwa in so, any Abusianina, any of a party. Obaya, Ukanisem, 50 Ghana city, or see we are not ultimate map and see 50 Ghana city. In Yajua, it is a sign in Konya, a bedyancy, a dance. Antibadu, my horse, na yere ketua, said you also essay Abusiani, or also Obaya, 50 Ghana city, emergency, a dance.